Yaja was so didn't want to. Yaja was so to trouble you about your baby. Didn't want to. Why him, Mela? Yan your paddy, I was a sisu. Sadia was so no man. The fire coffee. Said if you want to. The yaka. I got no fire close to him. I got the feeling. Now I hear you. And I'm more than any more. Now, yeah, what the other. Oh, yo. Yeah. Yeah, that was it. Two for young people. They went to Papa. Then you are party. I was a sister. Sadia was so man. Daddy. Not fire coffee. Said you want to. Yaka. I got no fire going to you. Now I hand you. And yeah, and I want me. And I would rather. I was so buff, I was so buff. Oh, Namie, to trouble you about I was so buff. Wakana na mislenya mema wa nyamishira. Wakana na mislenya mema wa. Kwa koda mislenya mema wa. Nyamishira. Na dansa niye mislenya mema wa. Nyamishira. Nyamemo wangu adwa wa mamu mpunju. Nyamishira. Ama kwa ye mislenya mema wa. Adia se grafisha mislenya mema wa. Nyamishira. Nyamishira mono wa mamu nsu. Adia nkura kura mono wa mamu nsu. Nyamishira bon. Ya mo akaba. Nyamishira mo. Yeah. Nyamishira mo.
Pia. Oh yo. Sa. Ah. Lemon. I'm swear. Osu abamu ago. Obishaku. Hey. Osu abamu ago. Odo no. Lemon. Amen. Yeah. Sa. Aha. For Memakwaba Eba Edmasa TV so Okai Bede na wajeme so nananom etie yen no kwasem ni memne da awie nananom etie yen pa kane nyame be kire nwom kro ya eno adusa eda wonoma no enene wonmo ene yedi ahie ya woso eho ede ama wono na enche bia no obesa hu womo na no edi nkomo ede fa se de nwom kro no kofa bai na brabo mu nsem nyina efa ho na wacheche nima bebre ede akire yen ene so yesi nkunya ya yebagigimoni kakra na yakaka mo satiti obi ka titi obi kire entunyon kro no kan sem bebrebe agigi ani akikire re esan etufo enunti ena awie yesi eho nkunya yi mame mema mo achibio mema matena sene mo buso ne adwuma mo ya de papa mo wo so ho de amaye aha eno de na no yedi ka twetwe nkomo
ma memra wo so na wo ho te sɛ wada roma de Nyankopɔn ase ma me din bɛ na ye de frɛ wo me din ya kwaso ya de wana de ni pa do ni ma me comfort ana obi a de frɛ wo na no eno edusa de ye boru na brabo mu nsɛm kwa ye fa so anyonkro no eba mu nti ene eduro so nyonkro brebe na urem nyonkro no ebu ayi urem no me maame adusan ene me maame nana ye bra buku ene me nana na aduo ko aduo ne techiwa omo na cha asie sata na me ya ba ya na mo fie ho abi se me nyina busuya me maame ketuwa nti ya cha asie no o maame ketuwa ne me pa twan yo me maame no nyina aka akire ayo nti ya cha asie ne de ene ya nyina ye ne a wo mo ana agua ne ya dɔɔso pa okay ne no wo mo ana ne kuro nie etimi kɔ baabi a ebetimi akyekyere obi yure bibi to obi a betimi akyekyere obi ana sɛ ani bi sɛ bi ba so a ebetimi akɔ kan ho ne ya ma onum sɛ de bɛyɛ a wo nso woni bɛgye ɛna awerɛhoɔ nso a yɛkɔ hɔ a ne kyɛse akɔma onum a sɛ de bɛyɛ a wo nso awerɛhoɔ no ɛso bɛtie nti yɛ di wo mu saa na sɛ milam yɛ oba wani ne kyɛse bikɔ mi wura nkyɛn wɔ nsumura nti firo be ba ye ne kyɛse agorɔ no na agu nti yɛtete hɔ saa ɛna na ɛbɛyɛ ayi no homecoming no aha ɛna kyerɛ sɛ ɛgya aku ba ye ja akufo kuo ba sɛ yɛbɛsa ahyaseɛ okay ɛne yɛsi ate nti na ɔba yɛ fida dɛm hɔ ahemfie da dɛm hɔ na yɛ nyinaa kyerɛ sɛ yɛtoto yɛdɔɔso ne yɛtoto anwum no ade gyegye ania na enam se na na hya ase no nipa ahodo a ye ba ye ne enwonkura ahodo ba nti ye de no antimi ankopie ho ne doso kitenum na chese na nya asam ketwa nti ye nwonkuro no ye antimi amoaya no amana ankopie ho na chese ye de ne ka hye yi ti na nsane na emi wo ho na me maami ba se enwonkuro no na so opese ye hya ase okay yes ade ekura ye wira fifi bebre so we ja tu musa sa ne yesi ate ye ba no yentime entwena no ho from da ti kwan bi e be fa so enso ye be pagya nwonkro no ye be fa so apagya enti yakeka kire ye ne ane ye ne wo ho no mo ye bi no awudie enso bi no so ti ase yakeka kire bebre na se enami mini no bebre ekọ eyiye bebre kwa ye fro bebre kwa ha enti ye nya ye nyina eni se sesi ameti e kwanza me se me kwa yi enti eni se ende nyame adoma me se me bana afra me de me ntimi ntena se me kwa yi kura na me ba be ye kakra ansa na me kwa amako e che se firi ho kon de tan bia yen so ye be hye da ye be ka kire papa eja ku na ya hye da ahie mo mfira ye kura ma ye ma ha na che se ya ya kaka anwum no a na che se tan bia ba na che sa ho kire bi ama ne yatimi nso apagya anwum no bi enti de me hunu no enyonkro nwum no e ma wele kikire e ma ni gisem e ma obi kura na wira ho no e ma na ni timi gi kakra timi so de ni fa ho maame owura mu be kan fie kakra o afina de owura mu be kai bia ben fie dunu na megoro bia ben fie dunu ni atwam ben fie dunu de beba Ache ben fie dunu me kwa fe ni ma wo ba ko pe ni ache 75 nyina na egu ache me ni ma wo ba ko pe nsa na ya ketisia na me ka no ani ache pa bra ura mu no na o ye de adwuma sa anwum tu ya na ye san ansa na obewura nyonkuru mu sa eku adwuma na me na o ye kua okay nti obewura mu no kua no ne nyonkuru no na o ye nyina na o jai kua o nya se nyonkuru de nya da bia na ye ebi anwumle bi se ne yesi obi abefa se ye bekọ agie baabi na ye bekọ baabi a se anwumle bi se ne ahia ne aye sa tablo akọ wafuru maba ne aye practice se de be ya ebetimi akọ ne abobo nwum no so nti biru se ye kọ de a ene wontimi nkọ wafuru na chese ye nyina na afurka ne kọ sabe no na nyonkuru na ska wo ani ese ne deska obi befa wo de wo kọ de a o ma oska e wo ska ya je no ye ka che se
ubetu ase nipa kro te ase a na chese yakogura ma no anti ase nso di ani ejan ena ye guru nso a na ye sa no ne de ka ye ne ma bi e ka ho no wuti nchese na se ye wani di a wuti mbatu sika gu ye so ena me ma me gire dwom a wo to nwum no ma ki kura na wo to nwum dada no no ena sika de no ye tugu no so saa nchese ye nso ya se sika na gu adaka ye de ko yi ti sika wu okay se fanse ka ode kua no to nchen ena na wo ye nwum no nko a osu se ebeboa kua ne de sika ni free mu ba no se na me ka se na me ya ba ya ni nti no na ye ma me ntimi nsa nya me kunu ho enka se me be goro saa so na me ya ba ya me ka sa fe ni ma wo ba ko nti eno ma me jae agro na chi die ko me kunu nche ba ye ko ye ku adwuma e wo asumura nti me ba na se me ma me mu gina mu a na me so ma sa be gina mu okay nti ta mo so se me sa ko mi wura ha no ma sa ko saa ne neti nti kua ne de me ntimi afa kua no anto nchen amfa agro no ti obi se ode nyonkro ye n'adwuma wotu no fo se omfa anyonkro de wo de yi adwuma a eye chese sika wom se nyonkro no wo bi ntimi ba fa wonko ba bi obra wo ma ohwe obema sika wom how do be na wotu maka se nyonkro bra na me wom no na how say no ne wom nyonkro ne de ta mana me wo ha no na ma me wo no nyonkro na akohia miinu e wo kurom ha enti na se ye ya nyonkro no na ekoso enti nyonkro ba ko na na e kan ho na che se edutuo nyina na wom me ma me ye tutu na du bebre aso nyankopon nti bibi antimi anye no na che se wo mo aso mo ne ye challenge nti ne ye wo hawo kakra se obi kura pese obefa ye na se bia nipa kro hu kwa no wo kọ wo mo nchen no bebusa ye na kira kwa na wo mo enkyere wo mo nkyere o mo pese nka wo mo ne nka mefa wo mo nipa kro no so na wate ye nka se ye de no wo pe enti na jesa akoye se twitwiri kakra ewo ye ne wo mo ntem tenyon kro no se woni nipa bi kosia na wa anya hwe ya na enema bi ekoboni ni ase dodo ha na dwempan niti nnu kosia wo no obo ne dia so obo de so wo de no kosora nse bibifo de aho ya bebre wu nti na ya hawo kakra na wu sisi a mo be shasi nyonkro na buo kuma se nyasem keto yenna yenim eti wo motimi no mo de afeso yetimi tim ko ade a ne nya ne agoro hu ne ma ne ye ne aye ne ye be goro no nyina eye be hia ye ne ye be pem so pa sisi so nyom no mono abeba sani nyina ye so ye kase ye free ye kofi a ye be ye practice no sini ye so ye sua ye so ye sua ade na ya disua so ya disua obeti se obi bo nyonkro bi wo radio mu a anwum no bi kura na wo de no wo ntu bi da obetimi atia e bu nsam no na wo so de ayayi sa de nyonkro de ukọ ba bi a obi okura ye kwa agro ba bi na se nipa no so aguro nyonkro ba bi na se wono ma agro na ama na ye de no koso kro obetimi aba ababuwa wo di ahoye bi ninu mu no obeba abagina mu bi ama wo etumi sisa besi pa se fanse wakoja wo yonko bi ayi okọ anwonkrofo bi ogoro bi a wo ye mienu pe otumi koso boa wa wani je ho nko ade a na se obekọ na sa no mu yo metu akana o sani e wanu akọ odi wo makọ di akọ ya yi nti wo mo pa no mema bi ama wo mo pa ya ma wo ye nyi nsapan wo pa ye nyi nsapan obi se wo okra wo kra se wo kwa akuru be ka se de ni pe wa ba be boa ya nti bia wo me mba de ka ska akra ma na o ma me ka bibi se obi ko atumi to na asi mic na me ka no nsa me ka se to no mebre krom ha na first ya na egro na ba bi fo no ne ye die na mo to me ma mi na ni si we gina edwom a wo gro no o mo tumi to no no mo tumi to no pa asam keto nya asam keto a no mo to no pa na ja ye ma mu ni se ahemafo de ene wo mo de wo mo nte fa akosa nsa ahemafo de wo mo ntimi ntena fa akosa nti wo beto no so no so onua na ohema no on tena ho se ye sei ni nua no bia agoro hu nti na bia na obi ayi ni sei ebubura gu ha na se waye ni bibisa enya adwuma sa okay yo mama edase de na wo nyonkro kakra ne pesi hu no na no ye to nwom ne de ano ne to ne saa na o maaye kakra na ye hu se
ntwene kakra ana mo niema mo de gro no kakra ensusu edi akiri obi hweye ana mabunu ne bi hweye ya ma medu sa woka obetu bobo niema ye de gro ne bi dinya ma yati mo ntwene no mo niema na mo de gro no odidi agro no aha ani chanchi na ba ko bi ba ko kan mo ntwene ntwene wode wo ya bo ke ye chanchi ni ani dawuro na ana di bi ana frichwa ana yemo bodin na Pepensua. Pepensua no ya ma yemo bodin na mo yemo bodin na mo ana ye bi kura ye de donotum tete no na speaker ni ho speaker tete no mo speaker mo de gro ya wo speaker sa na me kase mo bi auto speakers ni ma ye no ye kwa gro a de ye be hansi ka wa ya de be han ye no ye de to ye de gotua fidie ne ka na de ye de be ma ye no so do so ane adi bia ka ho nti ye gro be se 1 year ye timi tua fidie ni nyina ka nya te sa abeye mo dia abeye dia tuni fidie je se okon han na de kwa agro no na mu bi wo so a obi betuma be fa no agrofo betuma be fa mu bi ba ko de na kwa agro ana sa mo mpene etimi si omo yesa na sa mo mpene ai sa obu ho ana enwum to no ebia na ne no enye sa nti obetimi aba be no aka na de obeje ne kakra no age na chese wono ko na ko gine do mu ato ama ena obi nso timi goro otimi nyonkro wate nyonkro nso no oni nipa a obegina nimu agro ma ato nyum na ma no nto no so timi ko fe nipa e ma no ba e be bua bi obesa nkra so timi ko fe bi ai nsa nyonkro obi tu a ogina nimu no oto ase obesi adada na no na ema nkofo betu sika egu no omo mo sane de minim na ye omo mo gro no sa no na ekuo ne ba ko ose bi ene mekoboa nipa su mesi nkrofo omo ko baabi omo se mebo omo na no omo ko agro no wa agrofo no bu mfu emre bi say ye ni agro aye obi me fa aye ne say ye nkwa ha na obi abefa say me nkwa na kogoro kobo no twene no mana ye nsi kwai mo me say de oba hwe ohun si ye say de be ya do ko du ho ana bia obe fa won akọ mo odua poison no ne nkoro nta nti wa wo ko no say de oba hwe ohun si ye na wa usika ye ebedubu botomu wa odi bedidie wo mo dua ne sa no wo ma woni nye ho na me mampanyinfo pa ne ten so mogro nyonkro no enkwala nketo ne maya no untumi nyi bia na se ya pra ye se maya wo ne ka chire mage ni na me chire no afi na me ni kokora o ye kwa wo sa ene wo wa ha no wo se okwa so azie ndi anya sa akwa nko be kan na ha no so to ono ye store wa ya na hi me fi eto na na store na we no kese no no sakura na ma mi di na ti sa to no onso ni moto ese hwinsi kwan sa akola tumi tu okay em se penin 17 na na se mota atu sakura kitu na wo training no say e kasi e be ye practice wo fie no e betimi afa akola nkola anketo na che se ye gro no na wo so ni e kire wo masa na penu bi di wo nche no ye penu be ye no aka chen se ni dia mesi sa no so sebi na che sama nkola no so no mo hu nti nkola no kra yanku anim no na dia penufo no ye no mo ye burusa na emema so emema nyina aka ho emema nyina etimi emema betuma gro enyum no mo betuma jima ka age ato aja ya watu we oto nyum pa ho so to pa metan se omo gro no ana omo to fam ye wo emema omo aso jima ka omo engro na omo jeni mu ebi wo ho ye ntan tina ma me bisa dodo no a okay aja ko sa wonipa ma me ye be san atie sim na mape enwon foforo na ya san agro kakra na ya so dwumedie no so se mo se mo peje mo ba bi ko tie ba gro de twa to na ya peje yi mo mro fi ka we ne nsia buru gro ti mi eti ma nkwati ani egu yeah je bia ma ni da bra mo ko ku sa ma ni
mankwati akum kan so di atra Pia. tante agu anam sum Mosa. wasa wi di ape ni akwe anu Wa bedumo. No se mara na samra ne kakra. wo anu wa pia se wa na me Pia. wo se we ni se ye na me nya Mosa. ebo anu wa pia se wa Odayo. ogu akure na Akwa ba ne no. e ba no da fa me da fa na wa mi sa mi su ye mi kom ko wi na bi sam se no wa pia se wa Me dey. mo na no wa na mi nsu se ne odefu na me se na wo nsu mi se nsoko ni jamfu ya me ya ba nkuro nsoko ni jamfu ya me ya se che bi asie anu wa pia se wa Nyalo. Pia. Okana nanya jumasani na mi frefre se die nyanko to frefre sia no pati. Odayo. Mosa. Doblo ni akwa atwim na na manko akodomo yi. Ano. Una na frefre se die nyanko to frefre sia no pati tue. Akwa ba ne wampa. Na dia ase dra fi sam we. Una na Ahwe frefre. nana. Ekwo ba. Ekwo mu osimpi. Oni e dia akobo dindo tata. Okana na pra ko na mi frefre se die nyanko to frefre. Akwa ba e wodi ya dwene to. Na manko akodomo yi. Mi frefre wa di bisuo. Akwa mi frefre wa ye akwa be. Doblo ni akwa atwim na ne. Asase wa nchine na ne na mi frefre wo. Pia. Ojo bi sini me na me frafra wo na na manko akodu me frafra wo adimiso oba ntwira bue nyame ni wontina o ane mi se na mi ama wo da sibre na mi ntira wa hye mu ma wo oba na ne na me nkan wo oba pia den de ko kumase ya se dada nko kumase wo kan be den etimi ko kumase Wakana na edumasani na me bone nsam na. Onu odi adwene to. Onu odi adwene to. Oda mani ahwene na nanu no. Na na manko akodom wo ye bi. Onu e de akobo anye gine tata. Na wasi anwanwa ba nso nsampa. Yeah. Sesi a wu wie sukuu dani edwadie nso so wu kukura si ho. Na na nyame kan. Na pia. Wakana ne. Wa ya ade. Na wa ye kura yiye. Na pia. Ti aso bi. Mosa. Mo anya. Obrempom. Mo akoba. Ekwo mo asi. Ekwo de sia kan. Abrewo ni kabia na. Ana me fefre se die nyankontom. Suo no petitue. Obi ago anwo kan ya nko kan ewiase ya adwumasa de. Adwumasa ni ho. So obi ago anwo adwumasa kan ya nka adwumasa ni ho. Adwumasa yira. Na nei we are the kron. Yes, nyame kase ma. Mosa. Nyame mpagyaw. Nyame nyi watamfo na wo na sinti atiaso. Mese nyame tumi ne na ho odene bambo akukuoduro nyansa abotre Solomon nyansa ana mesrema na na manko akwa. Yeah, Mosa. Nana me frefre wanyado. Mosa. Nyame nka wo ho nana pia. Ka slipi na ebra bu fira adwumasa hema ho da mra wo nana nko ho adwumasa hema ho da na nko ho nana nko ho nko ho anam se nana kan empempra ne ni sika kokko nana na se ni so ho nsa so ho ko sa wo nwa ye mu bia adwumasa ho ko nkokuro ni pia Mosa ko hunu ana kan ajapade nana me bo abaso nana wa ya ade ekwo nana no ampa wakana na no ampa wakana ne nyame nhira wo na asapomba kodom na me frefre we ame abra se wa kunu manko akodom nyame nka ho nyame nhira wo nana obentwero bo aje ni mboate nana watetu ye nana pia enka ho o nyame enu entena ama wa abotre a emu oduro ne nyame mfama wo yese nyame nhira ama akosa na wa doye nu ni papa wo ye nti ehumobro ahye wo mu nti dwumasaman enkoso yesere dwumasaman enkoso ewo awurade nsem awurade enka wo na ne brago nso nyame mfa wo nsie aya ade wo wayi wo hene brempon nti sama ye ni tirim hunu ni yam ade nyina na oyi no sa ye wo no san se obrago a wo kan ya nka obrago hima akokodufo na ne brago wudu akira si ye Abraham akukum no nyame mfa wo ntie
nyame found tree na na pia na ne brago pia o okukodufo nyansafo wo kasma kire kwa na ansa na begu ne nsam na wayi anu akire ai na samba biro na ne brago na samba bira ebo na me fra wa mu brago asanwe na me fra wa ebo ai wan pese biro wan la bo afo e filipe no acha na nya no da mrani obi ho na me bo when yaho okay asole ko ni bi ho ha ji se ni pa wu fie ho a na mutimi udi nisuo na eye na se nisuo ni ho ntimi mfa esu ye ni papra yare dade okay nti akire yansa na ada bibi bi aba ya bona sam yo ya ba ya na me fra do na ma kwa ni na ma bo ni do me bo ya ba bo na ma kwa na ma bo ni oh piao ko do na me fra wo be me bo ya ba bo na jira ki san na ma bo ni jine ba ba ko na ma bo ni jine ma me
yadamwase pa enya asam gitu ya adwuma pa esan so etenetene mumpom pa edema munti won no yagro no prempi be hu omo no na omo ho odin papa abusuafo ai sede dai si eka kire mu no yese memene da anopa no ndu bose ya na chese maami adusa ene na gofoma na ye no omo ebedi ahia na agoro omo da gufom ede amaye na ye memene dai anya yi a ayefro nti wanko bi na otifia na ososo wati bi na wati abakosem titinsem ne sede na kane no na nom agege wo mani na omosan egekire wo mo ho ewre aha na ebebe ma mekwan ama yede ni nyina asi no kwasem ni yakase wo mo ngora omba gora eniti dudu adwa obako ntena so nti na wo si tumi etwa na chese etumi etoaso nanom aha na yede dwumadi ni nyina eba mo wasem bi kana wadaroma Asia Jurafisa, Bia, the Wobia, one aname chiao, Obalufo, Michachi will be Chiamabush of Funina, Madias Fee, Abdoko Fee, Odefie, Quatmefie, Mamma Munina, Michiachi, and ya were Nana Munina, Michia will be a Sana Michia, Maya Wabru, say ya, and Uncle Shia Michiao, Apia Danqua. Osofo apia okay nana kwasi chiao nana kwadu chiao onu nyina wo lende chiao wo je kwa me so me chiao okay mami Kate o ye doctor wo lende okay onu so me chiao mami Kate nso ye midwife e wo bro chire ho lende mami chiao mami Rose nso me chiao mabusuafo nyina ya obibia uhu mi bia me chiao nyame ka mo na afo nyina me chiao mi se nyame nhira mo manka bia nyame bo nyina mo ba nkoso amen na santima so nkoso amen ye yemfa ye ntoma pamfira no watimi waka me nsu nyina ye nyaye no kwasem ya wie so me domba ko meto manka na afo ti ye jai no a wo man ye be yekom wadaroma kwai da ho Mama ya nya pinti so ya mamu ye na si ya jakala bule yo ma yibe ye pa ye jakala bule yo ma yibe ye pa mama ya nya pinti so ya si ya jakala bule yo ma yibe ye pa mu me ya yo si ya jakala bule yo ma yibe ye pa mama ya nya pinti so ya ta si ya she ne si ya ye sa so de yeah no kwasem ya pasa Ghana bom ekoso enya ya bom pa ye ma o man Ghana watimi waka me no okay si ya jakala bula dia ahoto beba si ka wia ne no ma bi enfa kwa mu si ya jaya ya mani be fa ye ntoma pa afra yenso yenya ba bia tena ne yenya so dua so yenya nkopom ya de obi bia se wati asempa ya ma na aka so awurade nka na kuma amra ye so amen awurade mfa ya nsie na tabansi amen wama ya nsuro no amen ani berebedi de nyame nyimfiri yakwen sa asisi nso nyame wuchi obi osisi nipa bia nyame wo mpe sa obi a woni donso onye papa ma ya odo amen odo akuma amen na ya nsomo ya nso ya nya baabi asi amen timi nyina na babu mu na me quotation bia da bia madam de bompaye anyom aduasa miensa sofu aba asi wonyankopon woni mi nyanko sofu na kasa no yeah anopa hemen me hihyew husukom de me kra awurade husukom de me kra me hono ma hodori pe wo hobiribi asase pese ansu eniso me nsu ntopiti ewoso amen ntopiti me kra kusa se fine ye nyina me mo bia baba baba na kudom draba me chia wo pa the driver wo se akwache kwache ni sike me ba no ka kira me ani sike
Michia Munina. Kaya chomoja. Aye. Ayo. Michia Munina. My phone so. I say, why, Michiamo? Now, TV station, your hands so It must have TV for. Any Any for. Yamini, a chef for a more share, Yamu, Mutia, Yamin Shiram so. Amen. Lady Amunya fancy. Amen. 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 Mame, enchibia. Said you udi kakai no nana ebe domo na masa apija. Nti telephone number bia no bi hwemo na we de betu dwa. Eni utirim so adafofo e betu screen so. E de ama wo mo why? I know trust the creative. Abusiafo de da yekoso ya eni pitiri. Aha, Ayedmasa TV. Midin e de atsem hene kweku. That's a ne ever sign at us. That's an idea. But nipa kwa achensi. We na yiputu prama nebo. Enti na uhu nipa mi. So ma gropa e papa ba ko so techire e wo enchen e papa fuku ohu. Aha. Ono so na gina chira ojeje ho no hai. Ye da twene ne bonyina obi de gina chiri. Na emere nti no ontumi amekan ho ha. Iti that's ne omu nyina bu hu omu ha no. Na yesa e de gina don hwere ba kontem na ya gro ama mo tumi enye bi eti. Yes sorry so na adwumedi nka ye tomato so yakram. Aba.